One kuta yasne Kenkan Me ye de bro Topman multimedia nso se wutie drama na obehwe ne de ni bia fam ne de beat bia fam ubon se kasa emu anwensam kasa bebuo kasa tomene wo ni nyina wo mo de ho adwuma Topman multimedia nsa no adwuma opese usua media say your light, say your sound, say your camera handling, say your editing, radio ni TV, say person presenter ni bibia. For number near 0244 022 778 0244 022 778. Nana say bonso woman one na Kenkan ne mum shine akwa enadwumadi no wo bom chidom bom adon train opanyine Abdullahi Awudu GM papa one ne sina battery so na programs manager enso eye Joshua Tigo one so kutam se twetwe me de me ba so me ye menam di dwumadi ho kyame obidum bie kwaku adukumini edian meje so me saka ofakisi e wo ha sanso na pastor Ebo Wilson pra enso wa ha gomu atakwa eho no ofura wa beka yensa na na oja so wa ha abedwafo mama kwa be empacho ehunemu bokode nana na de na meka sana na so etene bi atimi kire ho dodo kacha me ba wa ne se ye adwuma e ka afi na na yi na ni miemia na fon so opese mu so fine fon se me nsa na wonya ne wo de nya hwesi wi a obeyi ne sem na eja ofa hunemu boko ene ba boko na awoni abusuafo ni nyina ye de radiase so wasanso e de nenso acheyen se mbra ni misua de pastor sir gomata kwa tisen bia hoye bibia ye kama village of hope gomata kwa church of Christ obia hoye ye de radiase nana minya hunemu boko bibia boko ye de radiase no anim sie sire minim mi producer we shine ye ho ye pa when producer minim producer ye ho ye nene se won shine ho ye de ameso me ho ye de radiase na wotwe atwa mu ebeto dwa se brinya wakoto baabi a na omo ye aja na 1 aja na 2 ewrade adumonya ne tri dim wohwim ne sika de dwane ye nemu masama eto no nankasa de da so ho ne brago asem no afei no panyini kwasi agei akọ panyini nyame nchen ekso kodi se kro sa afei no kobo njiremu afei no mo hyase atwetwe nkomofa ede na wo ani mu se ne ebesie akra bedase asma ha mi kakra ne se na atwetwe mu no on se baabi a adowura no de brinya no akọhye ye no enkrofo bi koboa adowura no ema unyasika no efae sanse sankrofo no kopie ho ape na fe ebante nyina edi dwaneja omsika e bo sankrofo ni din na me se enkrofo ye biem epanyi se kom yesisi a ne fi na chipen so no kore obaka din no na awmpese mekana asamu sankrofo ye ne kopie ho to se o mo na ne adowura no ahihya ho so de nkrofo no ba wa kwase no beskata wo ya na fufu ye nto obo mdim se ya pia ma wo ba bi efritete enye ne akomi efritete nana o kan go fukro asemu ya na fufu ye o kan be go na ma o kora sa mi chao akomi efritete pa nese enye ne ene bidie ka bi ameba pa na bidie ka yi said yes ya tie na mem why bowl like by force na asachia na shankani amne nam kai se be mu no se bra yi wani be bi odi free ba police for crash o mu anyina na wo ba se mo bi ani ni pastor ena dia na hwe ni mu wo panyini kwa akoba amane se wakwa ko hu brinya ene opanyini nyame ne baba brago na wo no kwasi agei wono wakwa ofam ye kan sempo wadi ni sikasi na siwa no wakwa ko hu wo mo akwada ne pra ene de na hwe ni mu ene ne ye hwe no eye wanwa nti mesre se atiefu yinara omode omaso beben ye say last week no paint am hu say hian kofo pa ne say bebre ena omo wonum mu ai binu from awofo mo hwehwe kwan a mbafa so a ombe film na kaka mekane se wo hwe Old Testament last quotation no wo Malachi ho no the last verse no last words there curse
na so hwe bra Kristo ebeka sa Matthew chapter 5 verse 3 no o say blessed na che say obi a onum na so ye benyame mu a sa enum no efiri ho Itinese nyame mu na wose ba yen share wo Facebook sade na pastor Eka ne duru samre a wose nyina yetimi hia ne ka ya ho de bom kwa hye ka kire wo nua semre na duru na wono so mra na wono so emeti bi ne nyina yensuan de nana nua ye hia ene won se kumi no me ya de bi a efie busuam ne se eba wo ni pa no so a enfo se usum nyame o usum nyame na wan fa nyame akwan no so yi a kumi no mi na mfi o itinya nyame som keke dabi ne mum ne kwan so wati ase obi o nyame ko o ya so ko ni onye osomfo so wati ase itinese kwan ya wo fa so usum nyame no so hu ya ye fa so na fa ye monguram ne ye hwe enade ne besie na ansa na no ma mencha mia me nua asante achem abuaboboga wodi nyamisha medawase ne wafutu nyamisha tiere enade ne besie sesei wo panyini kwasi agei wo kwaba amane de okohu wo kumase abusua bubefu anaso mbeka senye hwe yesi mre ene nkrabia ene beche ene so bio yemunwreman Kenkan Me o Kenkan Ago oh ti obi ani amabo ago sa obi anyi so yi ehwala na afua ketwa epagya kania ehwe ho wo hunu se eye akwasi agei pe wose ame ya wa hao papa mesrao hwe ho ye na nyama sisi ho na we mpra tinasie na me frɛ me papa ba papa sorry na wadamfo akwasi agei abaha sabre no na opani Kofi nyame ehye edam era okania no atomani na bre na se jina ho kabisa mentenhwe papa we de kafra sorry nka wo ye pra fa cheme papa mami so mu na sorry mera medase otiem sa no na damfo opani Kofi nyame eteninka wo sorry eba ho ebadi ho akosegye ekoto no ehwe se eho atwa na okoto ho a dadamfo opani Kofi nyame ebehuriye no eha na kakra enti ose na oba wedidi awie agya onyama basase akwasi wapira na Kofi debi me hoye majoe ya onua akwasi brother mo ni amane Kofi ha ho jai mi entina ya yo akwasi akwaba ye nua akwasi minim se obesanti nti manja obi o Kofi me se ene de kokumo sinsa no anso fom kra o minya ba ko pe enam de jojo me koma no eja pukumpo ene dom me ene otosi me ho enka minya bimpo aha de ekwan so de boko obeka ise me kra o se mikudi mi nkomo ketua bi ewo kumase nka mawie ntem a me san ba nanso ade kakra bi ene si me kwan enti wawie eho bibia mawie eho bibia yo ene akwaba ya enyado na akwasi wo se edenchi na ema wo chere sa Kofi mesi onyame bofo esene bofo pa mpanifo kan ya se wo moa Kofi mesi anka miniwa nka sese ye de ubafunu atwa o kan sa no o jaye o konsini o pese o tie die dadan Kofi ebeka Kofi nyame no a
ehunu sɛ etoda na obeka Kofi Brenya ani afua brako ho asɛm de kyerɛ no a ɔtaa gugu mu yie asɛm ketekete koraa na ɔmoma no ayɛ huhu lisent no asɛm no anye Kofi nyame nwanwa akwasi na wo se me ba ben na yare ye enye afua kuruya na hwan afua brego ede na aka no a oyare Kofi me se ade nyame beyo bia eye makodi mi nkomo awie mafa mantem ho baabi ekope nsefufu bi anom mekwa akosha afua na eda wiabrane bi so a Kofi Brenya tofo no ejina ne ho enti odasi jimi ba echi Adom wodi etimi asa abranti ye ni bomi so pe ena ode hye wodwane ko mesha eduru bi ne da afua nchen ena ebi nso hyehye na afunu mu na aduru no wai me se ahopopo nti me sori kra gya ho afi na ensem ayo pani Kofi nyame etimu na kakra osi na wo se ukohia wonom ewo mantamu baabi na Kofi onyimi ni ana nyese menyiwo ni o na se Kofi Brenya no onni kumasi ho na ekwan a odi free baabi ebeku kumasi eye na enti afia no ewe se onjimi ndi o nyesa akwasi na asem no ammementia enti afia no asa akọ ne school no mu ana ehin school onipa ewu a wo se school kohe mede na akoto ayaresabia nyame nko a anka ebedi boni opani nyame etodi onkasa ana wasi etimum wote ho a ana ofumu ka se afia kitwa hwema tv ho mpadua no nche ho snap etwere ho yibre me twabi ama maniso ayahye na menya botoa ajakwa kudua wuo no a ana obehu dia meka Kofi we nya asam ketwa kobo nana amane preko unya kobo na amane na wohye na obeye katasu munwaso a na wabesina ko ujwa ho akobo college master amane master no ete sa asem yi pa obi gina so eyinedi na unya ba se wachi ha agi abetwa enfani agro kra Kofi tunesi form ni obi bia mitaochi yo akwasi mate medi hu juma me nya mane nka da enu ane se na amben sabrei efuadoko a ekọ na kuma ama nsowa ho ama nsowa eye Kofi nyame nuaba nimpoa na oware akurja oni ne kunu ekotena kumase enam awade mu ntawntawunti ana wabetena se wachi adi beye dapen oja na kuma doko a ekwan ede no ebeduru ne fie anka osanimpo ana oyese obeduru eho achia ne nuabarema oduru ho no ama anchia efise sede na ohunu se ne nua no ene nadamfo akosi agye no eha no yi ofiti ase a ana enso ebisase Kofi nyame enensu biem sei de waye bio sese a wedidi ame a wobekọ kata so na wo wensase wudi oba obi yem ni bibi kwa ana obi abesi weye dabi nanso esina yie ko nyame wodi ekoweni afia kokore abedumu na wefi ase edi etrade wodi katawoni na nkofo ndi njaw na ebeka meni umienu wa ha meni mekunu ntenwu asama enu nti ama meja medwedi abetina ha umie weni nkaka ho asam ebe enim ni wuranti akwasi epe Kofi se okọ nanso wampene Kofi me na masre kwan na mako akwasi we ja na se asem no ye nkan wie na wo kwan transit tobo ama ude nya abotre transit na tie bi na obi nkum na akukọ bi de akwa se wasem nti ana mitu ayensu enso de me ho asem hia wa enkani akire yi no wotetena se ema Kofi nyame ebo wonum amane ebra Kofi nyame enuabarima etwabo no nyina na efua dokoa
akɔhyɛ ɛdan mu ɔte asɛm no pɛ ɛna ɔde ahohare ɛba hɔ ko nyame usi deben se Kofi brenya ekum meba ende su biom ende die ejako ekudie wo ene ne yere ebeka bia wonka omumbo mitio na omunkumi na asamonsa nye nwa ne se na mbe ade me ba me wo ne maamo wo kasa saa no kwase gei ekuru ya etwa ne ho epata no efua jai kasa no na ade asa nya botre na ka akoma to yem na ade achi a ye behwe ni aka ho asem me mpene da me ba efua na wo ma na edroba na no mewu no efua ketwa hwempene tifo na fama aboso na mame na ende ejako ekudi ewu ene ne yere omo ba chi amamanya ebufu sama akwa yes ano na nipa ede ho tenchem sai bire nso na eja poku etwam ote kasa saa no eno mane ho sei na efua dokoa agye ne ho afiri akwasinsem epese okọ eja kwaku die wo fie etwodom ho ena wone eja poku ehyiaye oso efom se bebe bre wa na so subiem de na aba wo sa ewom na eno afuabo afudie nanso wamu ajapoku animtia nanso enam abufu no ti wanya kasa no ajapoku ehunu saa no oja no ho ekobisa Kofi nyame de aba Kofi nyame so ebo no mane nyina ajapoku etie asem no fan wankasa yotumi kan ya ne se me je si what can it na wu ne so chefa wo yemwa mom fa ko baby mon ko abofra no na mu who says ne no hotie na abofra no so kan ne die na no na mama wo hu asesesem no kre sa ebre nyina na efua dokoa edaso ekasa wezi onya kwa na so oba na se yarka nini se aya tubafu ombetie se ne ba ejani efi college mu atuo me ba e okwa aman ekoku no wehu dompe a wechi akopa okwa aman da odi edroi manu na na abosomfo adawroma na mwen nature Kenkan Me Uncle Free Swa enkende ka we die newu na yada enso ne ngwa bontie sa wochim baba waduduwe efuo nko na ye oba aden Kofi brenya aden na pesa udi mi ewuse me ban me wone mawana ende na wofuo ombechi mamanya eja poku hwa na kasa no ekwakyiri osori esan ekrokro no emanbo etoyi hello me sera wo kaso na die nyanya sawai na se wa kebia kaso wo mu ana no sa no nipa ni nyina akoyi oseje die odi kidom hene enisa nipa no nyina ekosa no ama ensuwa etwen ene ni nua berema esusu asebe ho mese Kofi uwa sawachi he wenya adamfo bi amfa no se kwasi tofo yi na ofa na adamfo amajai nkofo pi kase akwasinya nanso me nkoa me de me hu adiboni bia e wo ne ho
na woyɛ de hu ade wuti wiase so wonni wiase minim sɛ ɔhyɛ ha nka mamba ana meka no onye nipa bɔne saa nka nyɛ no a deɛ ɛbaeɛ no nka nyɛ ɔno ɔyɛ den sise kronte da woda wogye biribiara ndi ɛyɛ sɛ mengye biribiara ndi na mmom sɛ wone obi ka asɛm na wodi atwerɛ wɔ sɛ wohu sɛ ɔtwa nkontwompo ɛbɛn no kora ho a na efuo kora wehu ne bogya no no ɛhɔ a na Kofi Nyame ɛfrɛ ne yere ebisaa no obisaa no nso a ɔse mede minim ama to hɔ a nyam ne tiri ekowuni si ye ha wodi abasiriwa so wontumi hu sɛ wabɛkan a ɔyɛ ɔbaa a wedi mfie bɛyɛ dunum ayɛ bra ye yi ade ɛsɛ sɛ wohunu ɛnkankan wo efu a woyɛ ɛna no ya nkyerɛ kora sɛ wobehu ɛnamre obi kyerɛ abɔfra Nyame ye ninom no nyɛ senom tumi kyɛn bibi ma yehu odi nkɔmmɔ ɛkɔ akyiri yi sabre no na dasuo mmienu mpo atwam ansa na wɔkɔda no wɔyɛ no sɛ adeɛ kye a wɔbɛkɔ Kumase akɔhwɛ afua brago ansa na sɛ asɛm bi ɛwɔ hɔ a akyiri a waka afua brago awofo kɔsra no adeɛ kyeeɛ no ɔpani Kofi Nyame ɛne ne yere afua dakoa ɛne ne nuaba ama nsorowa esim kɔ Kumase ayaresabea ɛkɔhwɛ afua brago ɛnam sɛ ama nsorowa atena Kumase akye no nti wɔammerɛ ho koraa na onya akwan ɛkɔ ɛdan no mu woduru hɔ a ɛna ɔma wɔn kwan ɛkɔ ɛdan no mu oduru faako a afua da no na nurse bi egyina ɛkwan na no ɔpani Kofi Nyame ɛhwɛ ne soro ɛhwɛ ne fam sɛ na nurse no nso ahunu ne santi no ɔkɔ wɔn nkyɛn ɛkɔbisa deɛ wɔhwehwɛ mitro kakamio minro kakamio kakamia mpo kwa mwasi anansio Kenkan Me, Kenkan Me. mitro kakamio minro kakamio kakamia mpo kwa mwasi anansio Adom 106.3 FM so enie entiana de si ye eno no opanyini Kwasi Nyame wanya abona mane awie na wobo amane ni wie ye no ene wo hu se opanyini Nyame ani abre wo kotwetwa bi no ade akokontokwa ene wo satu ni fo setobo yankwa himfi ansa na de bepia firi mu aba no wo hu ba bia wo de wonsam ebefa wo fa yen ni kan chance free say ye kaso obi di chidoma eno na kyeresen chidoma no ye ahemfie empanye ne chichemu no bi na chidoma no igira homa last battalion say adonte so kan to no komba na nam che omhumu mienu adonte ene first battalion no na emuvu group na be move no adonte hene ene di anim na de battalion na akọ na se omokwa omugya nipa ni bi wachire womo so ne chidom enti se troop no di kan ko ne badenden a afire na chidom no so ne ono so ne dom no na se ne be kan se reinforcement enti se ka so bi di chidom a na che se ono na odi akire kura nti ye fan se ye tie yi bra unko chia ho no na ye wie dwumadie ne na ye kwa wa obeka akiri no na betu aka so no di wona wodi chidom ofa ye dase na yi sa be we su hyefa yemua eno nso fa na yemua akire se asema yentie afanu no anu asem no yentime nyaje akire se yesi dan a ya yerufu a on se de chance ne gusu a ya de ridge bi na cap bi bua edan no apempam na nti ya ne da soro pa no chance ni mi edu chia no ya de ene ne suche no nti se ye bo chance no ye bo dan no so one side a untumi mfa ridge cap no ento so yes what the other side no so abedwan ansa na de ridge cap no atoso nti wabram benkum abram nifa no na de suche na atoso na wo de ato infinfinesse wo de akataso oni bua eti suchefa
yemua na chese dan no abo one side ontumi mfa regional cap no nto so je say o the other side no abeka ho it is nipa bi no ka asema ontumi ntie ba ko pe e de enya agima no nyeye je say onya two sides no ansa na fe wotumi ajaja na esa kwese ba ko fo ama ne bo yemua ba no nyeye be na sete ofa yedase na mame pastor so pastor opanyina akwasi ejei yenhwe ni suban yi se fabrenya kɔ ahemfie yewie a yenko ogua yenko ni school na yeko school hɔ a yenhwe hu no se yebɛpam no na waba betwabe na se wono de opa de se brenya ni mu ase sabe se suban yi wo ye sɔfo wo bi dwene sa nipa na yebɛ friend se on Bible mu I have a Judas. Yeah, says to my way. I know correct. If say, unfortunately, I be before you be to so be a be no your program. No be na kumemo. I say, Sabe, I and I shall be fine about you should do soon and I come na yet. Now, what's a sasa and yet? Or how about, or say if you're quiet, or how the befido. Na mum say bia e be interest say o ha mra no so metwa be no na sabe abetwafo kra say wata wan yu bedi if say okwan bi so no enye yi da no ubuo ayi abutia na se entia enti kakra makan de say nipa hwase na say how to obi a say oben so men no according to Bible no ya won kwan say yesusu emu ebia sania asomje baba but say enye interest say nipa no ho amane a asembe ho ba onfa kro na wona ho nte hu behia se ya bedodo yanko na ya hwe kwan a BBC a asomje baba ya baba behwe bone fache esan se opanyina jei menase pa wanya ene na ni brabri nyina ne se edikan esan wo hunti wo maame etwa nempoa ema wo kantam egu ne so ehɔ no se ye from ahemfie se ya from ahemfie de otwo ngoma na amfamente wa akɔdadin de etoso mienu ababa wa wono asi na siwehwe no wo sa do ho akɔka ababa wa ne ntina ne wotweala mame mompae na ne ho nkyere no eduru samri ya ana mame misa se ebre ben ene yetimi hwe obi anim ede ne bone kye no so wa yigidini wo hwa na se or how beg Rogers I say, or the trimupobi, I say, the trimne, Bibi Asanso, Abasodos, and Nebio. But according to Bible, no, or so be for me, 7 times 7, let us say 77. Won't to mean kindness, and then as I say, a queen baby, I say, Yenya, fetches soon. But also interest, yes, so young mon fanje. If you say Penifus, say, utu ejamofo an wasa etu momofo enti wo hwa eni sagidini pa na ba bisi a wo bon ho kasa be mu ho ne honda we babu mu ne bisi ye Mary ne Joseph na abrante kwa wo so de wo mu ade mfere ade empanfo awem no didie na so wakwa akwache ne sei na se sofo wo kase wo mfancha wo gidi sa asore ba be ba asore biu ayede but afutu kakran say esi meme bebre otumi bo ba ho ka enso be wie na afini nsa enti saade ne de wo ya ya risk ete se wo tweloto mum se wakomem na wo de boa ne de a ene yiwiyem but se wo ye bibi na bibi tie chi no ankoba na sa e de animreba enti se na medical kan the fact se nipa no oyayam sumni ana se bibi nti wo ye na de achew eno so enche de nya adwuma sa enti mesusu se bibi e bebia na se ye dwen ho na nkoba se ebia ede o hawaba oba na opese oka bibi na me nkona na so but ben eni ma ya sofo kana me na ya dwen kakra bi kitwa bi eya se obi akoto na ade abeto ho ana so akotua ade ne ka na won so wunim uti kromo ho yekroba enti ne ekposo bia no eye brenya no wo yekroba enti wunim akosie gei ene abaywa no o de sempo brago ho ntama asem nyina no no ahyeda katakata wani enti wo so wa da boni da ho
nti so bi ye bibisa na se kwese je ni abra me ni kwese je yadwen nti what the chai nyi da bi ontimi fa nti obi yire de fa nke obi yire de tete wono ayifre okon bia so ye ko so ba fom ayifre beba mu nti yenyi na di no metwa da bi me ka so yenyi na di yi die ni nyanu ho se wono so aye mafra bane sam ye se na watwe kura ye hwe ebensam na watwe ye atwam bra wo free school ho no ko ke kuma se onko na chi no we school ho de ne wanya case ne dada nti ena de oya ho hwe nyi ye beba ho nti ni kuro mofo no so se tua school fees ne so ma no se a won so tene akopa nge school fees ne tua no e be tua school fees tua awonfo no to nyi bia on de ma akoto se eno so ro panyina jeyi nti fere de yesu ama obafie ma memra so nana se ba bia brinya ba beginan opanyina je awiabo anyinam so se megu nanim ase ye nami ebia wafum obi o ebia wofum nipa no kra no wo wakoma mu no wasere bone fache bi okra nso a woni mu mpo se ebia sei nete no wakofum nipa no nipa na ye nadwene se wo no betwe obi o ha wonka ma wonte te se panyine die no wode wonam sunsum mu no wakutia wo e ba ne sa ba ye den kumi sunsum we omudi asam sunsum ye di asam wo sunsum so what you say na kumi ade baako a eye very dangerous we need to say we obi yere no wakofa no no make us say the ma wo nipa no ba na boys aba fanya you ena boys aba no awurade aye mmema nkwan ma no so ye na jeje o na se ma ne de ne de frititi kumi hwe woman bi friend fi Italy onankasa na danfo a wa boa no a wa ba fa na fi Ghana ede na akọ no onankasa na danfo na ankasa ede akọji no kunu etien se obi ekotare obi yire ho na wo fa na ye je na yire fa yesi hunhum e bone na sababa wo bi su tutare obi kuna eno so hunhum e bone ana ye gitum kunye se ni pampo amfa na ni hu spiritual am no wo abrabo enko so da ye na ne gas ye wu aye man kwa ba man nyina wo abrabo enko so da unse ya na so be hu so ware ni ba eja na hwamu obi ne na dan ya na entai ni ho ne mu mema ne de kakra beta na ta so dia gas yi be mo ne fie oba ne ntina fie ni nyina o de yaw aware ni no de o ta aware na ase no oba na o ta aware so osu nuku epia omba no osu na de gira no na egu wo oba na waje oba no be ma na finish em na egu so susum na work against you ubo se oye bibia na nkoso eti ebetimi abase obi ye bi mre bia atwamu ne wura fi ne ho na ene na akutia no sa bebre akutia nkofo bebre so what because nipa ni di yaw that last week mi ka sem say takrama we tumi yeden ewom enti de takrama be ke bia no emfa ho bebia nipa ni gina ebe ye aduma se na me ka no ati ma che enti akwa sa akwara ne maame awo na abre nyina ne maame no dome no ubo sa akwara ne benyi na no me nso yeden edi neti te said de nano ne ye kan wasem eti nipa ne hye ne dem a wo sungu ne yem ni nyina no osungu tiri so na wo be de wahu edi na asabo no so what you say enti na problem ni bebre akoso nipa abrabo so nyina because nipa ni nim sunsu aso bebi a problem na dey efiba enti no so hu obi a oni ade ohun sunsu ma asem na otumi ka de ekoso enti eye ni ne de ahye beye sa na beye nso no kumi beye eweke ba asa na beye ba weke no beye nso ogira bibi so na ode weke etese bosom iti sa de ne betumi abie kwan am obi pe okra na no de nya osisi because asa amuna da ho abu ebia ndem abu ebia soro otubi eden ewurem so what you say abu ebia soro otubi ewurem sanso na se pro we no maybe da so a bebi bia obefe bia no uye bibia enkoso ye na se brenya ya domino yes what you say bani nyina mu no se brenya sori a omo de ne sori a ebe firi do so eyasem one sori dia abetra wo so eyasem Adom 106.3 FM so ne Kenkan Me dwumade ne egu so a ye de ema wo no na omanfo bi de o madwencha ba e wo Facebook
we see your friend Makati Emmanuel na Makati dia wode aba wo se mehwe mo live me di free adenta enam de ba wo se dwumadie no wuti pa we see your friend Kita Osei na ne dia wode ba wo se wono ne de emoji in wode ba wo se chese mo bo adwuma Muhammad Ibrahim so de the message aba wo se Adom FM Ewrade Sham ne adwuma pa amoye na yo yate na we so see your friend Nana say dia wode ba was a nice program and Sansona de Costa as message I want also at the buy was a good evening was good evening so once when ya da na wuti ye Francis fast upon so the message aba was a live community 25 I want to meet him at the free and was in nananom samotana say ya not just a juma pana mo ye prince nana ajuma so the message aba messages ne dos ye besa ba so biu na yamra fi ofa okay yenhwe ye kan Brenya mame enim se brenya free school dabi akopie kumanse ena brago so mame enso nim de ekoso na de twama wo kra ne se amanso wa bisa brago mame se na wo ba no wabu ne nsa de mame ne se wofa awufo bebre ti krom ha wo munim de omomaye wo munim be bi omomanam de omunima ne sa akra na ba okuteska kakra ma me mikodi padim nya ni se adwuma ben no ye se den no ye eno an se no wage ebi ni hu no hai ye kan se ni akra se yi ni me hu ne se brago nye akwada ha se ansa na ebesi obiesi wa na ya na ye yunsi na awesi wa bra o ye ketekete sa ni ke se ne hu atwa na mom adwumadie bi a brago ye nti na ma okunu no so ama no emre kakra nti kasa no mu no e kire se brago nye akuna ebi ne se ebisa ne maame a kisi ya no brago de o school ba time ne se wonim se ne ba na bu ne nsa na wo mu ne one ne ba ne nhia he say de bai o school nti school mu ho no onko ho akure no da hospital nti afia nsa na obehu se wote brenya din no ewo brago nantie mu no no ansa na nsabu no abam wofa na se brenya din ye ba ye ne enye untu wonye ni se awofo no eto da bia ye nso yetimi bu ye ne gu no ma bi so se ana ye ma ya dwene ko no ma bi so omoba ne di se obi a ye se na tiwa ho na me ba no gidie bi wo ho me ba de ontimi nya sa da so no okum nipa enti baby ho na awofo na gye enkoda no asoso omso na se won mo agye omuti woni ma bi mu ene se enti no na dwen maso se bia ne ba no betumi ebobra bi yetesa na se papa bi se okohwe ne bagara wodi be 14 years efo no so na osun ye papa de sun ye kese hwe fo no so enema ohun wo ya pada na ye no na ne wira ho ye se se bi de me de bibia esie me ne me yire di nkomo kwa de me be ba na masesa ma no se me ba ne nim wada so na gwa ne ba ne kura nim asu no kura o ye no nti sadi we no afo ni be ha ususu se ne ba nim hwe ifiri sabri ko no ya na ye nso nkada no hwe kakra won sem bi ho nkomodie bi o ha na wabisa nkada no enro ya na me yire e ka twene na se obia fra obia aya amamo nko no ya na emema ebinumo ene emema no binumo eda ana se ena kora nsa ya makora ne makora da na so wonim dada akora kto be etia so eti wo anka woni trim no de nam ma me no ka kire nsa obia fra na mo nko na emema binumo ene emema binumo da ena kora no gbodo na na ma ne se makora ne ma bi da ya se ke sen kora ne nim bibia da omunim dada enti sensa be ne awofo ya ne omon kasa abibifo na enje sade na brofo da omje eti mameko pastor so mameko pastor so pastor na anu bi asori bi amekoye na asori mpanyimfo se mabu ne mra ne ba be kye omo no ma bi se de wo fe ka ema ne ma na mema ne mema na eduru anwumre ye kohwe dan mu afabu mabu no ba kokora ma wo mu nim ye dada edien na asori ye se de be ya mabu no ne nkokyea ansa ne ya presi kwa akotene wo mo asoro no ne asofo no ya wasudi pa if say progress crack say
wotete akwade a saa kwampa no omfiri so na nan kwala na akra mo ye sharp sen mpanifo no nti me and fan no maybe eni agoro na amasa aka na se na medical kan tete no enne no siwa no ayatwem because this word is dangerous those days no bia ani mehwe enne wiase abie nti misusu se wo obema na opese oworo bia ware no uwie na obehwe na wahwe no because dangerous and I'm sure edin sembebre aba na meka so wo so yoba no be bon hoka with the purpose of beware wa also so you careful eno na ama ema bebre ehu amane na na amese aka na se wo ye obi mfom so a na nipa no kra emma wo nchen a at least or say uhun say mfom so ye duabo because why ye obi bibi ma eden yem no according to Bible no Matthew chapter 18 wo no say wo so nua mepawcho because wo a waye bone no wo nkai o but nia waye le bone no okay wo hwe Joseph asama for about 20 good years netinimu say ni nuanom aton wo but ni nuanom susu so wawu masese kura no ne dompe kura apro na so edu bibi no omu hia won no okay ndi say wo ye obi bibi a emfa say nipa no ye osofo ana so openi no matter how the person is or say one ne kasa because ayesa ne bibi de wanim abetumi akwatia wo ehu hia pa pastor mame no was nana yenhwe wo panyina kwasi agyi ena agya wanya ne sika no de akwasi asiwa en wo de atete brago na brago ko school ena brenya so tanchan sudwa en wo bɔ ne se dwie wo bitimi titini mo wurembehwe basa ba besia bi betimi ahwebe ma saa ukonya ba bi gina wo so wonya me class wonya me type wonya me hwan na enum ho wo ho abonse story bia ba yeso obi akohwie asede obi akoye dende ubekom ne free sasemi ene de ye nsoso so obi ye wo saa e wo sa wo ye bibia e de ne bekoye mu ne mum ye hwe wo nana wo na wadi nipa ne se hwamo no eno me de eche ana se wo ye bia wafa nwadi kumi asema ke na due ya metra bi hu nipa ne maame akoye bi mreko amonwo no no ye bi no bu nipa no kwase aro ina ba ma ne boni dua ka se wo wase fo bebere aye adwuma enti ampa so na ase fo nyina ebre maame ne wo ne mba no nkwala ne nyina ma brabo aye basa mbe ma na wi nkwa ne nsanom ena omonom mba no so chese aware akra abomo nyani tibe nso obekwa aware no endu 1 month na aware na agu omunim ho hwe nemum ya yes nti no me na aduabo na o abato no because susum na som ina ye dey it is sambre obi hwe obi na sa nipa na ye hwe wo no wunim se be ma no fa ne nkosi hwe oba no fa ne nkosi hwe ubu ne kwase a sa nipa kro na wodwene sa adwene na ka bibi kire no gumi de me meka che nipa da se ne so uye bibia dwene ochena asem ube fi se na wo ye no wo de wo ye se ubu nipa no kwase ara se wo de wa adwen ina wo didi nipa no asa wo di biti nipa no but unim se echire no me bi yeden eda ho enu mi bi da ho ya fatie fo kakra number ne 0302216561 na 0302216562 eno ma bebre na ne yesua meme de mesua no ma pi minim de wonso wasua enti brai na afa ye nyina ye nche na ye nkoye nim na afa de wasua no ye mfanto monten ene ye befa afrefo no kakra bi esam reninti we de mo fanchen na ansa na no mame ko Facebook na wo mafo bi adwencho mode aba wesi a friend mate wo se mehwe mo live tema ho na mehwe mo de free no se topic we di mu da ho pa na chef Wally enso de awode aba no se Good Luck Africa Limited ho no di free ba no se Adom mu da ho mu dwumadi ne koyie Regina Ade so de ne de aba wo se good evening labadi ho na meetie mu de free wo se abusua ma ya de Alfred Amo so de ne de aba wo se osofo amo na do na ede frɛ no na agoradu nkwa ɛhɔ ɛno was program no wo pepa we see a friend Garu Abbas one so de ne de aba yemfa wo frɛ fo di kan hello good evening ma ju mpa cha hwan ni me de Ebenezer mkaso vinta yo Ebenezer yenti o tell papa na ya wa kwesi ga next one ono wa kutia benyan mpa ba ne se benya dokon so kem non sana tan sabata gel
Yo, enti yo. They also asuano no. Yeda se yen for hello. Yo, bravo. Father. Bravo. Ya check your pinfo nyina amane kwai. But I need him out there was papa. As a metia wa fa money asofra wo yin. Obi ajo so yentio. No kware ni nia wa fa any asofo kan. Nia me mesia o mu pa ni se bravo. Me she ma brabo na me na me ya wade. Na me yo me nya. Na me so me mpɛ so de yɛ me nya me mfa nyɛ aka me sua ho fa yo mama no ase father na afi yɛmfa foforo na afi yɛnkɔ yɛnim na messages ne de egusu a eba messages na foforo kran so asaba we see a friend Sanko Latif was the interesting conversation pa na ekɔ so live whenever and odi we efriba hello good evening papa majo yeah uncle Fina me friend fi wini ba uncle Fi ente we mami che Fina wa fa ne chemu na aka social fa wo mbuanu ne chas no aya perfect wa chemu papa pa wa fa so that I think ya me show na yina na cheche ya kasan ai asam na na ite ha ne che ha ansa na ebua yo yada se nti ofra na afi radio set no wadwom no kakra ma yen wo ho said ye be ya enkomodie no ebetimi akoso na bibia nso etimi aye kama Daniel message Daniel de aba o say hello Baja wani Baja from Antiagi u ka say friend go ma France Antiagi enti we the papa no ka son wo fi go ma takwa go ma France go ma takwa kwanche many age pa na mpada mekene na mena moye ne ye wa ehsan bebrewo ene ye nkola na so din aba so wanu ka tan se bi na sanya be dia kwale na tia patna bra obakwa samade yo nani awofo no so monya hweye ya fa mienu kan hello mbacha hwani andi ni mtese ya guna swedi yente we yo ni amesiana ni de asiasno konfunu kan sɛ benya obokwa abokoku na nkutese ntima ekolu an ma no kan no na abem no ntima sɛ susu ma sam no ayi nti ya na yo yada se yemfa ofrefo di twa to kwara na afi yemfa bibia ensi na yenkɔ yenim hello odabi yani pupu enye adwuma wa ha na messages no so ebi wa ha yebekenka okay yemfa ofrefo hello mbacha wani Hello, Winnie. Hello. Meton Campacha Winnie. Yeah, please, Yama. Okay, sir, friend. Buri. Yentil. Again. I never say we are so they could see Cabe for one. So go see a wadi. And then Gafata Kokoyan. It is so bad. You are school, you can do a lot. And that's one also not doing channel on Sanka. I was say JD scanner. A yard for do chat to cry. Hello, Debbie. Next young Fabian. It's in a yes, I'm refi. Yes, I'm refi. Enough. Yen come. I can my best in Sianessa. Not yes, sorry. So what's up? We say. Obom paya mankrofo Kenya me asem na wo sanso yo bia e ba hahama wa bene wom ye said wapoto ma na fi wonchiri se wadi bomu eti wo haide na so ye busuani eti dia na moye na mo abe na betim dia bo ankrofo fampai bo ne to nchen ye mra hona mu na me adoma e di millennium mixture abe edwado food and drugs board ajatum obi owo malaria typhoid jaundice white ulcer na mpo nyara ahoro a otufe bi a yensusu de sebe obetumi adinya dasi bebre na aba ho nyame adoma draso bi aboko bia no ebi na ene wo de bro me no me kwa kobo me ba bi di ho adanse ma san so abram bi da ba ko no eya no abi ni o na send enim na ni enti adwuma ro bore yanwa awan kasa gitumi say wo problem or typhoid jaundice malaria white and also the ulcer bombadia de butu aba gumata kwa brother heba center ha so yi ana de ko drugstore bia bisa
millennium mixture na wo pay no maso a 0246 0247 20 912 024 67 20 912 the pastor ebo Wilson pra ene ene na twetwe nkomo no gomu atakwa eho ene ofiri baye ma me so nana hum ediem wana wobi tie ya nkomo bebreba ye die say wobi na aka asemato nachi so wobi na kan ye to ne nana so say ye den nipa no be de won hu no oba de wana obetimi de aboa no de komie de obenwu nipa no hwe abrabo a woni ye den wonim say woni ye den o bobra no ye adwuma na adwuma na wo ye ne star wontumi nko wanim o force na wo chisan dia kan hu say bibi ye den edi we chana say obi kra timi so dan ye de chen atu di sisi ana ye twe no ana so obeso dan na krama ta no be ye enye o so dan no wo titimeko ni nyina ade ye ya nkwa na ye den eba wa brabo so enye say o sore mentina se entine fietim bia entie ye say ye kasa na ye wo de so na tu anamon pa obi a wa bene sunsumu so what I say na kọ nchen it is any part person wo ba wo nchen a he no be so person oba me nchen a so wa me number there be he no be hu me WhatsApp ba na eto ko ni fie so ko peto ka be say the person nti ku bi ba le nkofo ni me number WhatsApp my fa number ne to me fa to ai oh yeah sure fatu okay aya wo di anka me fa to mpa cho fatu me fa to me mpe ha obi a me frame a me tete me aka mpesa me do no ma no to me number wo me ba to fa cho number ne me phone number ne 0244 92 94 33 0244 92 94 33 me pacho anya sunsun ade nkwa na meye so we bema na wo bema na ensi endimu a oba befa wachi we oba so na wontumi nwo a sole na pa wodro oba mema obi nso ama wawo nana woja no ma membra wo fa so eja yese panyini kasa wi a na asamasa okay wafa beba ye ko yo oyne nya media na men kasa bebre na me se o ma o mani fi kakra o man mu de o munim o fakisi heba men nipa me di kan ye edura etimi de frɛ ho bia obi wa 100 years me tuma frɛ no me frɛ o da so ye yes me da so ye me frɛ ne wo no ne kra no na ne kasa life mo bia tibi ebia na duabo bia ba ebia na obi ewu na yesi bi wo na chi a etimi frɛ ofuo no se mami enrade ne si enti obi ba wo beboa no abusua bi ba nyina enya bosonsam yenimde wo haban emu haban de yes ade no nti etimi frɛ okra no na ne okra no kasa obi e wawuo etuma frɛ sama no ne na kasa no a kyerɛ sɛ ye ya asam no bae nti eno so madwuma no bi fe obi a wo adwene mu yade de bia me kasa asam eno na ne sa ye den ye nuro no kakra bi na e wasa ne mde no obi a wo adwene mu yade sabita frɛ to obadam apa na ho kra wese ben sare yade bitimi asa iti fa number ne to do number is 0249 59 80 81 0249 80 number ne simple me wo new botiano e won kra ha ana se ko wunkwatia ofa ye bede wase ye no wase ebre na ye be wo hu enti ye ba ni asore so na top multimedia enso se media ho nimde nkwa na wo pa me ha ho wo de frɛ number we 0244 Dominic 0244 0244022778 etiafa sia me di obi dum bi kwakwa de kuma dwumade na Kenkan Me shine ene bom chi dom bom adonten yen sore so